ama kwadano for media onyam fie dum yedu enye mama FDA agi edwedi nkrato atu mu se eye there are so much bread. Na matnas na mohwe me KUMAWOOD TV. Be the jumedi e bero. Opportunity e wiase na okwa. Ebusunya, ojutum se wiase na okwa dia. Make hu say e wiase your boss on asase owura. So ready a na o mra ni amane a odidi so. Adichi ni adisai we. Adichi o mani pada sani na adisai o ma odman ko odidi ni juma. Ebi ni a odi pada sani pentem otuni prum efi say bibi wo ho. Edi na wo ho. Which let me say, if we are saying, and now, and can dank into prum. The go into the guy to you. If you come away, no men make a prophet sick. And first, you may do it, and bro, may come and to you. I say, if we are saying, what was so open? What's not Sagion? Say, a dream mere or Hino, a Bobono could dream, not other Siano, who soon look at dying, not at the Chiano, or Hiney free for never. Which they say, if we are saying, and now, if you say, if we are saying, Edding, internet say, if we are saying, and now. Eddie come on, you first you made the Ember KUMAWOOD TV from Monday to Friday, a free 7 to 8 p.m. What's not say? A shame with KUMAWOOD TV. About no swap on no, about no swap on you see us, man, see, sorry, one of song upon Messia. We are say an opportunity in every show. My main show, one of my shall see, Mammy Diane, but me, I will be the chairman. Yet me is one thing, and a matter say it's to you every day. And also, the Intel Brabu, the Intel soon when they go. Did not bread the movie, am I yet? No be soon prove. Then ancient moon said a yet cry. And that's it to do. Said ye air, ye, giving anti, I say, a fire, a say, a bravo, ye, a year, I say, tea, ye, I day. Actually, so ye, I come my day. Yanti, I say, and a person, and no check. And then, penny, be your penny. Adding in a year and bishop on the Buddhist. I become away if you are sick, and never come home. Oh, a fat or somewhat awesome. Oh, why, dear, quite better in the very soon. It is soon, and now say, show me and living out why there's some every. And I'm second home, and first I need you, Embro. Mr. Breno, the quality of me at Chonkomo. Agra. Ah, open. Or Quaba. Eja papa. Yes, she is. Ah, she pa, bibia kama. Bibia totos na everybody. Yo, da wase pa. Ya se na oka se be policeman, no e bibia no e chanting. Ti e chante. All right. Ah. Namyo renge gyo, namyo renge gyo, namyo renge gyo. That's it. I don't know where Mary. I didn't buy it. Babuna, Kakakina, Obisol Jim, Ayaya, Akataya, Maruri and Darabasuke, in the mighty name of Jesus. Monitio, pay, Monitio, pay. Also, you know, granted, you know, you that's a ave. Wouldn't yam your yam. Oh, and Zaka ah, kasa mekai eye kasa ehote na efini ho na kasa obi ebuda buda eye obi ogina ho na ote wiase ase efri asase so efro esoro ekọ asase ase na ekọ ewiem no ono ana okasa kasa we na kasa we gina ho se ewiawe ase e wo no yedi tumi mienu ne edidi dwuma na tumi mienu ne edidi dwuma no abro tumi efe ne bonsam na onyamisu ene ne ban no ni nyina agina tumi ba ko pese the whole mighty ni mu ana ne fa baabi no yedidi abro ana ne fa baabi ne yede ye papa edi no kore eka nipa bom enti eba saa na wo kan nam me horenge ko wo kire se tumi na yedidi abro eye bone di tie nwanum ne ewiase no o kana hye ne emmom no tumi pa na eye onyankompo su ne nkabom no wo de no mom aya adwuma ti wo kan nam me horenge ko wo kire se bone nkofom na papa emrasro yes, a Bible, I'm your king.
nkyerem no ne ntiase nyina nse bone nkofom papa mra sure and that's ede emra sure na onyono enkofom sa papa wow upa abimansu mu a anase oman mu ya ye wo eye nkemusom sure kristosom na ye wo nananom amane ne momamre buda ifiri baby ne bai mfie seni na buda be pie oman mu ya awankasa waso mesen jo mesum dada na me wura buda mu no 5 years ni na de ewo mu ni se buda ewiase ahyase ana buda ehyase nti wo hwa adifo edi kan nyina na omo ne obia mo mpae wo emmom obon se ono nko anu akohye ne kokowam na akọchante a oba na wapie oba wo se me no nyankompon kasai because answer na obe chante no age se wo wura sunsum mu ana honhum mu na wo ne wankasa wote bia eyesu a mede kasa eye nkwa no wura ne mu ansa na wo ne na kodi nkita ho na ne di nkita ho wie a wasa aba honam mu enu tira na esuafo a edi omo di kan ba ye nyina echi no obohwe no akohye baabi okoye ne kokom niema nyina wie a no wasa aba oba wasemi no nyankompon kokasai na mene ne kasa sei ni sei no wose because sa wo chante a ebie wadwene mu hu no e ma unyansa na emu bie go chante no ye de nane nyansa na nkasa e ma mu ahoden ewo mu ni pie e betai adwene na chi se de be ya obetimi de adwene no aye adwuma wo asase we so because aye adwene ne honam ana ye di dwuma wo asase we so be honhom ne de e je se obowuram emra wo chante se na wowuram Beda say a Christopher beka so omusom eye obo ade fa eye Jesus Christ so busumi fo so beka say Muhammad no mu Allah na nanom so ka say na nanom som no ye na nanom ne ahom atwa emu ahia na mo fa so mu eye obo ade ni mu nyam da buda so musom no wani nyame no na hwan so na musom fa eku obo ade beda say ismeda se pa opan de ewo mu nwina ne se buda yenam obia so enesom because already be a was asase so bia na obia be pay enlightenment e was asase so chimato bia wato ewo obade no anaminka onyankompo ana god no Allah no chimato bia wato ne na asenti na mo be pia wiawi ase enti wo ba wiawi ase nyansa na wo ba besua enti wo besua nyansa o ma tumi no enu ti na wo nkwa no enti wo di tumi na ba be fa ready we was asase so no unam sa tumi no so ana wodi be free asase we su be ko because enkwa eni fitiase eni awieye enye obi na ye enkwa na enye obi na bo nkwa but enkwa a ekura wono eno na woda be fa sa rede we ekura me ame e fremendru so pon no enti rede we bedru mebi me wuro atu agu me wuro tugu a afi aka me nkwa no eno ana me ka che o se enwu enti eno ne enam so am yedi wo onyankompon ne tumi a e wa asase we so beda say ewiase ena ko dumadi na wote ye ne eye Mr Andrews opon a wo ye Buddhist owo eye omam ya ne ne twetwenkomo efa oye osomo a wo de osomo na afeni e bedo asuko akra e opanyi e bedo asuko enwuram a Christopher Bible di no se ena so no be hu obo ade no pe o musumu no eno musunsum sem ne kwan afa so nimde ibe hu nyame esum anase ebe hu obo ade na enam ehunwa bi so anase enam ahonhum bi so ene betimi hu obo ade odaroba yo medase opanyi yewo enna ahodo mensa ene wo awiawi ase ha tisi a me ne wote hanum eyeda so ana wasa hada na oda onamu no otebia mu afi asa pie ubon se onam baabi a wahuda baabi a wakoda no ubon se afi no oni nenenam ho no eye wote se baabi a wonam no eye nokore beti wobeti wani no ana afon se se eye daeson ana medam na enye re bet me catch us the onamu no eye re because eno eye on next life e kire on next life enti ye no de ekwan efa so e de ekọ third word na third life no eno no emi na ediwura onyankompon mu eno emra wada na wura fisa wo yere wura fisa wo ka bi fie bi ana sika bi wura fie wo kura se wo asase we so no na won kai hwe no eno ana wura third word enti be nipa bebre ni munti no okwa opem second word pe se first word ni na second word ni ye daeson no eno kura o tinani anu asa ba hanum biem ontra enko ba bia biem
bɛyɛ no de ye tra free second word near third word hu na tunsun no ɛhɔ na yewura yo ewiase miensa sure diasun sure vision sure physical na physical the wasem yase ya na o ma yate ase diasun no ne second word and as third word and vision is second word and physical word enie enu na obohu otwedwa mponyankopon sure na ma memusa o ebi ekenkan ehoma na onya ahonhom bi ebo mpae ebi nso nam abodi bi mu na ede eko na mebusa o say sa third word yi a wo kan say vision said dreamy and second word yi ehoma bi na ede ko ana say sunsun bi na be di yechi ana o ye de be fa no so akohu obo ade no yeah me that say ewe ya say ye otumi ahodo bebre enti tumi ahodo bebre na ye wo no wanya careful a tumi bi e de wo be wura ne mu e de wa ye adwuma wadwene se onyankompon na de wo ye adwuma na nso oboa se wo to sisi wo ye tumi wo mra sisi ye ya me ba wo nchen wa kire me mra mentena konya wo so mra no me wura ha no mra no enti se udi agro tumi bi e de wo be ye sa adwuma no because ewe ya se unya be pia ha wanya careful bi de wo be hye ne kejim o de wo hye ne kejim se kima ne mra ana wo be di so enti religion wo ewe ya se nyina no enam se wagye atumunti ne mra ana wo be di so bɛyɛ no de yenim tumi ewo yemu ne yenim se onyankompon tumi proje ne de ye adwuma wa awie wo ya seniti no ye na obi enti ye mfa buku bi so ne yakɔ onyankompon nkyɛn na mmom emra ya bubu ye ho ne abrɛ ye ho ase ne ewura afiri de we se ne edum rede we ne edum adwene no ne edum ne ma ye hu nyina no ɛno ana me ye ben ye nyankopon me hu tumi sunsun a ewo yemu editu asase we so abrabo Ojiri say heaven o. Sure. Heaven o. Sure. Any person say be kwa heaven. Sure. The woman say ewie we ase ha no no. Edin a yetutu nyina ewie we ase na wo. Edin a yetutu nyina se wonya edane to onum se kim na wo we die we gumo se okima. Edin a yetutu nyina no enya adwuma biem. Enti se obi ka se odo wo ko heaven a because of edemu da ebro bibi sunti ana odi we eye mfato ho de ama se de wudi de wa ha ana anigi a wo na ha no ye woni kese e wo baabi enti se ne wontimi nkyeremu mfa ma wonti no na wa pedin bi na odi ama wo e wa asase we so enu nti ana ye ka se ye ko heaven ba ye wo demu da bro heaven so me da se ewi ase ena ko dwuma de ne ye twetwen ye Andrews a Buddhist in Ochero kwan fa so a obohu wo ba so bo ade de ewi ase ne sa ene wo ye asetena ba ko e bishi ba ko e dream ene ye ewi ase ye de eti ba so bo wo ade no iso ko ye sa abstract level no ene bi friend the third eye ondo so e bishi and I dream na answer no e beto dwuma de so amekwaje nkrato mpre mabo aforo bitwa no oba there are so much bread na matena se na mo hwe me KUMAWOOD TV be djumede bero otuni din ewiase na okwa ebusua ojutum se ewiase na okwa dia e ka hu se ewiase yo bo so na asase a owura so radia na o mra ni amani a odidi so adechi ni adesai we adechi o mani pada sani na adesai o ma oduma ko odidi ni juma ebe nwa odi pada sani pentem otuni prum efise bibi wo ho edi na wo ho which let me say ewiase na okwa enka da nke ntuprum bibi wo enti na da yetue odi ka me wen na me meje prophecy kedwa afesa jumede embro me ka wasem kutedu wo ase ewiase wo bu so ahopon what na se adwon se odu enmu a ohan no ebobo no koduen na adesaye no osum no kodan na adechie no ohan ni free feneba which let say ewiase na okwa efise ewiase Eden, internet say ewiase na okwa. Eti kameo, first jumede embra wo KUMAWOOD TV from Monday to Friday, a free 7 to 8 p.m. Medawas. Ani ene ba surprise o.
Ejusa herbal mixture, and Ejusa herbal capsules, and then you get a vet, you could debril. Who's a down complaining with Sicily, Cocoa, Epe, and Chiwakade, Ejusa herbal mixture, and Ejusa herbal capsules, and then you get a sopan and net, you could debril. William, a young man, member, Ejusa herbal mixture, and Ejusa herbal capsules, and your Cocoa Sicilian redrook Ejusa herbal mixture. Ejusa herbal capsules. Miss Rotsnasi. Ejusa herbal mixture. Ejusa herbal capsules. Mama Gina Brani. Na na Ejusa was the same grabo here. Sudi, me the command mama adwamwa. What does ye aye chuma? It's a living testimony. Kona kojudi. Brain what na say no me kwaje enkrato aba na memfa wonko ye twins power spiritual and herbal center obutu ye bronikum wa ya abrepo wose wondo yisu entafo tumi ena haban ene di njuma e wa ya abrepo wose bo modern so do ni bekiro e bekire ho friend 0248 699898 0248 699898 no so kire say sunsun edi unya say spiritual marriage say sikatra unsemu ana share ana so ope sunsun mama na ba won bande so wosamra bi wo ho a friend AK47 me na matuni di AK47 adentia aban no a wo de ayesa nkuna na sasa samra no etwene wa otwena ade tibo modi aso ba hu twins powers e wo ya abrepo bronic room na gina haban ni bi efe bi dware na sasa bia sasa boni bia etu susa how modi ase obenya sasa haban ni bi na abam entafo na munya abam no entafo na mudi o how abenabene e wo asetene mu no monkona monkoye sa amane na amamre no na mususu mundi mu free sa tibia ni mu Friday 0248 699898 Bishop Bazooka also ndo yisu Angelic ne didi juma o yosofo a o yisu abofo nkwa ne didi juma e wo ye aflawo bitna e no wo also friend a obejo so wo she bread ye hinta no obeka chiro na wa chira kwanchira obefa so obedi yi wa system ti friend 0244 726387 na Bishop Bazooka no say anytime be obefriend bia no de hinta wa bra boom o sunsun no obi na wa ka chiro na de also we ye efa aya setrem no obejo afrisa hawo ne mu bedase na mesa koye Mr. Andrew so the Buddhist man na mio ringenkio so we no di on unika tarama ha ntimi ko bio akra oben di nkomo oba de o wachi wade se de na bi mu kika se mo pad na mu yusu no se be ma enu ko hia no wabu nsa wachi wade wi preko ye chiri wade baba wono se wate enoma ana se wate ewiase ade nyina ho ne so nani na buso se wo no munyame ya musom no amfro baade no o wachiri wade iyo obanyi mi date unyankompon ala god oni echiwade bia because nyame nyina e wata so yesu ni se ye na o man nyina bae oni echiwade bia sure oni echiwade bia re wata so yesu no ye wo papa ye ewom ene ye wo boni ye ewom to wo yusu no woni ye se wo hwe na wo yusu se wo yusu ni fa ye no na wo yusu ni fa ye no wo yusu ni fa ye na ene na so wo wo ya tsana sa ni ma wo na wo yusu no na e wo how abrew in the wo how brewa na ye wa dwen se the whole mighty no ono ene mpibi minti na de wo how brew na mo ana na wanyo hwehwe mo hu sa de wi e ya na se nye na wo yusu ye no ene de ma wo de wo how brew oni ya chiwa de bia yes mo okay you o se ade nso na obo ade na ni echire o etwere konkron ni ma efred bible o se mo ja hwegu se ukogina asemde bia no ukodi adansukru mu utwetwa enipa nantini saa nyomanyi wo ko bobo nsa enso so oni echire wade o se ontimi mfa ne ni de enhwe saa nyoma wi na ede otimi se ana wo ka kire me se oni echire wade books are what na you use no and no na you drive the ko ba bi etisa isi ya wo ti book wa obeje di no e hye ewu mu no enu mu mu na beje tum se we nye oba de mpewi god mpewi ala mpewi se ti na book na wa je tum ti ana ye chiro se mpewi
but who use book biara wa won say we are we here no so we use ni fine here and now we use ni fine here e na one case so na we decide say we won pe and now we won pe e ti we decide say we won pe and now we won pe no we nyina so ni na wo e ti to si am mi to no mi minimum free di mu so minimum fanta minimum go minimum go abonten so it is a mimi major to say say ni mo we nyina me ye na say me kokko ye ne go ha o na ne go ba de ne pe minimum ana ma ti ni decide am me ho na mo ni bia me mpe so na ma kwa kodi na de o ha o bre me enyo kwa de asem asemo akra ami musa o ma sorry mu no mo omra ya sorry emra echi eni se o so chante anopa na o chante anwumre na emum wan chante beta se o ka se ade amuchi se man chante anopa awia anwumre dia na se o do bo soro mbo na asase o wa mamre na mane a odisu wasase so wantime ni so de na chi wade enyo oba de na empe na emum minimum because ye trust chante a ye chante ma oba de bi na emum ye ya tumi e wo emu no e nyansa ho de no na ye pija no nti se wanya a wutimi pija nyansa ho de no nti e basa te bia wo komu atase we so na wona mu no e be wa bi so obi na yew na so ye wa na wo yew ye chante mo obi na emum ye chante pija ye tumi ho de a wo emu minim se o kradua kra ana sunsum edi echi emu dien ena mo chante e de apagya enimonyama mani padasani yesus me wo emu no ede a eso e wasase we so na so che bia so wasase we so so che rede we kura me because rede we kura me bedu nure bi no me mewu ana me woro atogu a me fa rede we nya hwebiem bia be kasa ade no be kasa yen ko twentwene yen ko tie de be ko sha asase ase nti mo kwa we amaba be bo a ye rede we no eno na me dididi aduane a me di so a me num nyina me nom de ma rede we si bedu nure bi a me ntimi ni dina me ntimi nom no afele bi ya ko hyefo betumi na me de kasa na obi o ba bia de ni di tie me no na afisa tumi no mom na ye adwuma bedase broni be frɛ tumi ba ku so na ba kwa be ye spirit sa so and spirit dien ene chiripe yedie ebre kradua no de body no adwene no anase omumienu di dwuma be no mudi ema ni padua no yo rede we say adwene ye sunsun adwene spirit no ye sunsun nti adwene sunsun no eno na di dwuma wa asase we so nti de bia me kase se ye kase obi dwena de wonu ene de wate eno ne fe na adwene nti se wonu a onwene ana wante so a onwene nti wo tena wu no eno na ma wo dwene eno ne sunsun a ekura ne rede we e wa asase we so aboa obi edua obi asase obi eso obi frama obi ija obi muwa bibia enko mu bia no saa sunsun ho de na ye adwene no obi ana so ruzwe so no so ene enkwana ekura ye a me dia fa saa rede we say no nti saa enkwana ekura me no eno na me ka se ni fita se ni awie eno enwu nti saa enkwa we no na se obi be kirem no ho se na tia na se na tia no on timi nkirem nti ana o mama ne din no wo ka se we yeso we yese na chese ye kirem saa pepepe betie buddhist for there ye nim se enkwa no eni de di tumi nyina wa wiye we ase se woni nkwa woni hwe enu nti na mpelufo se woni nkwa na woni ade nyina wo nkwa wo ade nyina nti nkwa de enu ni tumi a ekata bibia so enu wo nyankonkon a ye di dwuma wa asase we so nti nkwa de enu ni tumi kase a ye buddhist no ye kura mu a ye de na asase we so enu ne ye di ne ye de obuo ne ani de de ma no nti mo mpa bo mo bo enkwa empija nyamyore nkeo enkwa ndere enkwa nere ehren a ye obre bi a anase nkeka obi a etimi ema enkwa ne dum ana enkwa ne bebu nufo sure enkwa ayade a abefa rede we wa asase we so onyankompon emre mu no o se ade ye ene hu akatwea nti ade ye ne hu akatwea no de wo bebo obra wo bebo no asase we so no ha ye ba yi etima tobi a wate onyankompon chenti ne de wa ba ha nti obi de ne ba ekonkrabo ne school de ne ko se wonko no ko nyansa nti eba saa na ya ba asase we so ne nyansa ana ye ba besua nti nyansa na ye besua no ne ye chante na saa nyansa na wo de ne wonko no no de betimi de di saa rede we so ne asase we ye ba so so wonkura saa nyansa na wo de na eche so onyankompon so no ekofom no na bi me ka se so wan ye careful a obi be brɛ wo de na se because nipa enye o manual ne book
enye nipa manual ni book lebo nipa manual ene wadwene na eda utiri mu no etu kwa kwa ya ade a wo se tumi mienu ene ne kasa kyerɛw wo se ba ko si jami ba de a wo ye ba ko so ye ba ko obi akra kwa ya wo no foforo kra wo bi nti obi wo sa tumi we nti se wan tie sa tumi we kasa na wo ko ye de wo pa woni ko tu book so ka kyerɛw se book bedroom re bi na afi wo yare da wo wu no na book no afa to adwene ba bi kra na afi aka wo nkwa nti mo kenkan book o kenkan book ahodo na book ahodo na kenkan hye ehum kran se na mahu wo no metimi anya bi na maka kyerɛw na emom nya book no ne enam so de akomu nyankopɔn na se enam book no so akomu nyankopɔn nkyɛn obi ne wo no ma obewu a ede se book no ma se kenkan fa akomu nyankopɔn nkyɛn dabi abusua so wate se ewia ase ya tiwi enye izo se ubenya enhyira aje se amen na edamu no the spirit etima kasa kyerɛ the soul and the soul akɔpɛ nimdie bi de ama aye amen no wotime di yi enye buku mu nsɛm yɛsɛ nyansa fiti ase ene nyamesuru ɔsɛ nyame na ne soul na eti wa adwene mu no honhom no eti wu no ɔkra na eti wu mu no ɔmienu kabom a ne di dwuma ade boaw de kwame so no bɛkasa honhom ne ɔkra na ate abom na wadi adwuma we na kyerɛ sɛ ewiase na ɔkwa no ɔsɔ twe bɛn me na de ahinta me no mienu abrabom sunsum ene wonam fam no me de bro sɛ de buddhist Mr Andrews ɔpɔn echiche mu kyerɛw no ma me fa nkɔ na de kye wɔsɛ sɛ ɔkra na yɛ mra so ɔhu ɔkra ana usunsum ayɛ mra bɔmɔden a sɛ ɔbɛba na wagyew ɔde haban no akeka na ɛderew na wotusu wotimi enya amen nyansa nimdie hunumu wotimi de die wa asase so oso bomode aso be friend 0246 01 4029 0246 01 4029 ene wo suru na se wo se nye nkwa na wo ye no na so ye so pesunsum na se honhom bi di na didwuma e wo wasetene mu especially wona asabi omogo ye businessmen no asofo no wona mo pe bosom atu na bude di mujuma no anaso mo pe eye motie bi e de di mujuma no so mo momode aso mo frɛ no anaso wo ye busumni anaso okom nsuo bi na wonti nsuo ne anaso wo busum bi na se busum no wayira anaso wotuko a enam nkekawo ne efin bi aka ho a bomode aso be frɛ no so be dere na ma obekeka nwoma bom sie o asankare 47 enti bomode aso be frɛ no 0246 014029 na also fa haban ne susum sem no enka on ndere no so di ye we asitene mu na mamfa nko eye adusa ye maami odende maami ni osema dance die adusa nie osema dance nie ose de ne how koko honambre malaria kajo ye mema no wie no afeda mo ne ma no kuntokwa mede ni aduane no maka kyerɛ me mo kwa ma na wo pre edi ntia on wo ware oba no wie no afede wo pon 5 o'clock afede wa hyeda wo pon 10 o'clock ade ntia kadwom no ayemre ayese kwadu na anase telia no ayemre on pejani mu na age agusa indomie no wo se wo serew menye hu indomie zembiom bomode anse wo be friend wo 0500 110 0500 110 and the screen so bomode aso be frema me edisa also o me go filling station bomode aso be frɛ no na malaria no na se wonam kwan be bi eye wa wonti also bomode aso be frɛ no na ono de ade se wante yare ni din obegye wa frisi yare bi a woni paduani mu no obegye nti bomode aso be frɛ no 0500 110 115 na also o swame macro Goy filling station no obutu dinjuma bedase akra ansa na mama aye ahwefo no abamu no bibuso ade bi e kire ma adwen so twere ma yeti ase se yonso mobo ade no owodu kuremu na sunsum na ansa na wiase no gbogbo wura sunsum a ade se wo kasa kire mframa se de o se mframa wo kasa kire mframa wo kasa kire eye twyampon no se nipa nenye kratam ene se bi behu obo ade ani monyam ne akasa impunu me ni se ehuna ne ye ehu sunsum so amfa ne so a ne kwan ben so ene obi behu obo ade no se mehu face to face ya mehwe wi kwan ben so mehu obo ade no me das opani ede se odo ho beto redi wi so a be ma wakai wonchi enti se ofri baabi kuro fufuro bi na ba kuro we mu
na oba na nwane a yedi agora yedi bi a yeye no ha no no wo de wo jim na wo ya afi wura fi se bi a wo firi ba ye no aje se mra a wo be yedi a wo te ho a wo kaka wo no de memo aka se se me kura me firi ba bi na mba ye enti mra ye chante a eduru ba bi a yedi the moment na ya yedi no eno de de kai be bi firi ba ye enti be bi firi ba ye no ne me hu se ye wutumi kese bi a nam no so nam ye ba ta se so ti sa kwan no ne mo nya kasa bi e be kasa atiatem ni aye dede aye de ye pe no eno na kire se ye kasa kire onyankopon ana ala na god no moment na wo be yedi no mo sa moment no eno na nipa bebre friends e o ma no tete the moment na wa yedi awo kokwa mu no sa mere no ene no onyankopon kasa no so hwe ba yen no tie ya asem ne mo nya nchete mo abetiata no ene mo onyankopon be sa na wo kwa wo pam no because moment obi ya de a wo tie ne te se wo pam no enti wan kasa wo pakra no o bantimi begina wanim sa da mi pewi da fa we mami we na wo de amane da be ka kire oba no se wo mu ade enti yenya nchate mu ne di be onyankopon e mo mu di a wo na kire se wo onyankopon isne hu ore no otihin otiemu otinsuoso otidua otimframa mu enfa pa no bo ade tia enipa da se ni ko bonu puru mu awsum papa mesu afro echina pew santre nyinemu banam nim se wote ha obode wote he opanyi ade bia wo hu a wo de sheki anai nanti bia no otim o wiem o mframam o jam o asasim o soro o bibibia dem abo nyina wo enti sa tumi ni se ne wo mu no sa pepepe ene wo bibia mu enti se wo se tumi a wo mu no abi no mu a na afi no baba beben wo ba de mo beben go no na afi woni na ba be wan enti moment wo mu se wo se mimi ye obi no na wo ye obi no na mimi ne wo nya wan no e che se wo separate no enti e pasa edin so obete nka ana se obi hu no eno na e man kofo bebere no e mo hu se o onyankompon ti wem ana se won ti wem so wo jitum se onyankopon wiem o muom o asasim o soro na afi no ni na ba be ba ba bia o manatum obetim so aba adwumadie ni so o 0244 840108 0244 840108 also betima kire wa adwen de mentima mbusa opanyi no obusu betima busa na answer na wo bebe mu no so no mamomfa nko eye na asoma bukari oso wa sofia oso no de ahaban e no tete e de sai nipa yare oso no de oba e ahaban kwa no di ndwuma wona so ye yare ben e no ntimi nsa na mum no yare menu pe ose kwata etwetwa wonsa kwata etwa onsa ana ewu saadi menu wi eno ntimi nsa wona so ye yo di bomodi anso be frɛ no 0244 59 3287 0244 59 3287 akra bichao babia wo bia no na bukari bichao o babia wo bia gidi se e bia echena ana se yamepa e bi che ofiase na haban a wonim ebetim de asa ye ho yare no oso di bia ba ya ochechire mu be da ase obetim badwumadi ne so 0244840108 akra obanyi aso won se mu okanyina no e kame ye se mo sunsun bi etamochi na won pese obeka na odi hunan na se bi obode atinsum ene ade enti wo konsum ko ya amane ne amamere ma no na wo ti ba bi fa kun se o fro boade no wan konsum no obode obeba se wonya kan nam me horenge kuse tima tumi ahodo a wo wiase nyina wo mu nyina atwa bel eno ti na ye yusu ensuo yusu incense and candle ana ye de echante ti sa niam we nyina ye yusu such a way say ensuo no emre bi na minim de na minim ni nti no na metimi tiatem se ne me amepe no ne mabon se sa niam ni nyina na mfaso bi ani so mfama me nti bi ensuo ni si wono ma me de wo me nkwanem ana candle no so si wono se kane e wo mi mu no eno abrase nti kane no wo mi ti skato me sama enyina be adwuma enkoso ade bia me ye bia no ena se me kane sunsuma ho de ne wo mi mu no abrase nti no ma mi bibia enkoso na wo trance na wo chante nam bi orenye ko na sisi a me ba hai ana me bete enkabone a na mitimi ntena nti university ni nyina se no betima ba nchan ye so insense no se ne be ya wo ba nchan a wo mo se de aba ne nchen obi odi ne ho ne no bre ne ho ase so enu nti ane me se de sa ne ma ne nyina eye adwuma na eno nkyerɛ sɛ sa ne ma no tumi wom da bi
tumi ni saa nneɛma no na mmom ɛyɛ nhwɛsodeɛ de ma me sɛnea mehu tumi a ɛwɔ me mu na mebɛhu sɛ onyankopɔn so ne ne ban no ɛno ana memedi toɔ na mɔwɔ asase mu ɛno nti ɛna meyi so saa nneɛma no nyinaa nti wonya trase sɛ kim a saa nneɛma no nyinaa ɛba sunsum ahoɔden a ɛyɛ nokoredie nka bɔ mu no ebi wɔ hwam bi wɔ mframa mu bi wɔ nsuom ebi wɔ so sɛ yɛte ha kasa sisiɛ no mu nyinaa ɛbɛn yɛn ɛno nti na wodidi na wonom nsuo biribiara a woyɛ no wote faako na woyɛ ɛno nso so ɛyɛ wo mu adwuma no nti moment a wobɛtena ase no na tumi no nyinaa aba nyɛ nsuom a wobɛkɔ ɛna ɛnyɛ baabi a wobɛkɔ no kyerɛ sɛ ɛwɔ kɔ akɔfiri tumi bi. Hello, good evening. I am KUMAWOOD TV. Would you need to be for opening? Okay, open your man and call. Me ba tu me show mo TV ku na no ka be onyankopɔn nye ti wa bia ba Bible no ko bi so na ma ye ni onyankopɔn de ku ti na o ka se onyankopɔn nye ti wa bia ni ti be be to ni dan na ko shi Mate wadarma obeyi wa no. Hello, good evening. I am KUMAWOOD TV. Hello. Open your wadarma udini be kase free. Good evening. Hello. Good evening, sir. Pacho udini be kase free wadarma. Akawa kata free na mo sana blue malek. Okay, Abdul manenko. Ai mpaka ma ya program yo TV channel tina makro. O so kasa ne chero adwen. Ai reference am fa papa na se o promote o te de o vetla mo bi me de me nya sika. Na ta bi de o vetla me ba vetla bo amena. Okay, my men direction ko peska. Udru Ghana commercial banker. Bowura ho. Udru a jidi ofe ya oba so uhie ska. Wadarma, uwie so na ko eye police station na okoye statement ato say na ho kire no peska enti wo sere kwan wo pa adwuma enti o msa pay document ma wa on be bon ho ban me da ase 0244840108 0244840108 obetima ba adwuma die na wo so wa kire wa adwen die yentime mbusa wo so betimi die aba wadarma akra no bi busa say eye obo ade o se ade atete eye ni nimenu ntem no eye wuo enti bi busa say eye chiwade se de opanyini kan ana ni nchiremu enso enesen sɛ woba na woba bɛduro level amaduro ya afei wobɛhu sɛ bɔne koraa no ɛyɛ adesua de ma yɛn ɛka yɛn ho ɛna yɛde wɔ asase wei so nti ɛno koraa ɛboa yɛn ama yɛtumi asase wei a yɛnam so no yɛtumi sua deɛ nti yɛn no yɛmfrɛ no akyiwadeɛ na mmom yɛfrɛ no adesuadeɛ yɛfrɛ no adesuadeɛ because yɛn no papa ɛyɛ adesuadeɛ ma yɛn ɛna bɔne no so yɛ adesuadeɛ ma yɛn na ne nyinaa no ɛwɔ yɛn mu bɛ moment a wobɛhu sɛ bɔne no nyɛ adesuadeɛ mfa ma wo no ɛno na wobɛhu sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ bɛtɛ ɛnyɛ akyiwadeɛ mfa ma yɛn sa di ne akyiwadeɛ ɛwɔ yɛ wiase ne sunsum ɛwɛ wiase deɛ yɛ wankasa wo yɛ a ɛmmoa wo no ɛno na ɛyɛ wo akyiwadeɛ me deɛ mɛyɛ a ɛmmoa me no ɛno na ɛyɛ me akyiwadeɛ enti me nso so no sɛ baabi a maduru me nim deɛ meyɛ a ɛmmoa me because bibi a meyɛ me ba ha yi sɛ mantranse ɛho sɛ baabi a mekɔ no bɛboa me anaa ɛmmoa me a nka me ma na mehu sɛ bɛboa me nti ɛna mampa nti ɛwɔ sɛ wotena ase na wohwɛ w'anim ɛne deɛ ɛbɛsi kyina ne baabi a wobɛkɔ ansa na wotu anammɔn nti wonni wei a na kyerɛ sɛ wokɔyɛ biaa saa na wotu anammɔn na biribi kɔkɔto a na kyerɛ sɛ yɛwɔ asɛm sɛ papa sɛ opɛ sika odi na wobɛwura obi dɛm na ɔde sika twa no na wafa no ɛyɛ akyiriwadeɛ ɛno deɛ ɔno no asɛm sɛ sɛ a memetoi sɛ obi de tuo bɛti me so na sɛ ɔkumi a ɔkumi no mimi so na na mi nkwa no ekwa gugu atɛn ya ekwa gugu no ebusa sɛ hwan ɛdɛ na wofra asase no so ba ya sɛ nye obi adi na me bɔ ne mu gbogbo mi tuo no ɔno na me kɔbɔ ne di 0244 oso betima ba dwuma die so na die ntime mbusa no opanyini osusu obusa aha KUMAWOOD TV dwuma die for YouTube TV so saanso na Facebook KUMAWOOD TV saanso na obenya na ye the goddess Frida GH and so obenya na YouTube so they say the Mr. Opon the Buddhist man and di nkomo e fa kwan fa so hu obade wo akyiriwade and ye nipa de wo akyiriwade and ni akyiriwade wo sutu metu zuru wadwe nkyiraba 0244840108 akra obenya mari de mamusa ayo si ni akyiriwade a na okra na tie mu no e the enlightenment so na tie mu no e wo akyiriwade e wo de empe a etimi ma ne dum de empe
ene ade a wo no o se wo hu na wa hu because ono wo hwehwe bibia e wa asase we so nti so ne say ya bibia ye hu bia no ya ade aye pe Jina so na me ba prefu we. Hello? Hello? Open you guys empacho wo KUMAWOOD TV so we didn't be okase free. Hello. Open you bacho kasa. Okay. Oh, what are like actually no crime the better ama I am done. Okasa ne wutwetwesi na meti okasa na anase meti de okana ase a wiaso bedi yie anase obo ade bo wono bedi yie ana obo won a ombedi ohia okra so ti ni kasa na mentimi unification order ma yentini kasa no na 0244840108 so bitima badwumadi so na wa kire wa adwen akra minnim na obisa se obade no bo wo na ombedi yi na obo won so ombedi ohia e wa setremu ana anase ejina wa awo so nim ewe we se ba ye no nkrabia na ye besisa enti wo bedi ye ejina wankasa so na wonni yesu so ejina wankasa so na menti a me kasa na ye tase na ye chantu ya se mi nwe na me kɔ no honom na makɔ akɔgye ma de a me bi akuduro na ɛkɔ akɔgye nyɛ sɛ me tena ha na madwene sɛ da bi me kɔ ikura hwɛ me nwe on fa ma me nti ene ne ade na wɔ sɛ me kɔ na madwene ayɛ ntanta sɛ deɛ wo ka saa nsɛm no de ama ho no na wonni sɛ wo ankasa wo yɛ sunsum na deɛ wo kama ho a yɛ no kora yɛ adwuma na deɛ wo kama ho a ɛnyɛ no kora so yɛ adwuma no nti me sɔre a me chante wie ya no ma de na me kɔ akɔgye a me kɔ no makɔgye adwuma bi na me kɔ ya me kɔ no makɔ akɔyɛ nti yɛ ni abambuo etiya kukuduru a esefata se unyanko wala god no de ma wono enu ne de ya adwuma wa asase we so etiya ne nya bambo etiya no ye gie nyina no yesesa ya de ansa ne yefra asase we so ne mbom no ye nim se unyanko bo obi a onyeyi ana obo obi a onyeyi obi no wono ma ya mo se be ye ne mbom wono wan hyehyɛ one ma yi enti na ye wadwen se udi hia no wadwene no untimi fa nya adwuma nyansa no susuma ho den no untimi fa nya adwuma no tina de bia wo hye obi ase a ye wadwene se wo bre no na wo pe wo bre na wo bre me da say akra. Hello, good evening. Hello oba hima udini baby okasa free. Good morning. Good evening. Hello, good evening. Good evening madam, pacho udini baby okasa free. My family. All right, if you man enko. Me pacho inside. Me pacho listen me be for we dey enemy. Uje be fo a? We dey enemy. Where dey a? bodua enyi We dey enemy. Unye be fo bodua enye yi. Oh, okay. Ejuba so busa nse sa. Sampeni semri. Okay, ne se nka be fusam wa ha o. Mate, njude wadara ma yebebusa ma why? Yenka be fusam wa ha o. Ani na oba wo peso bodua na. Ana okolo so bodua yi asem ye dia minyanka bebusa question so. Hey! Oba am so bibi esi o. Hey, obi isu no. Hey, am so ntiatia kam. Abra. o me tu media bodua Pate. Hello. 0244840108. Obetimi so abadwumadi mu. Akra. Ahom bebrebe ne wo ewiase. Ansa no do boss so no bo asase twetwampon enso wo ho. Oman bia woni nyame o senke som no. Anase etwase nipa bia no oso umpai boko twetwampon anim. meda se opanyi de o mu ne sa attempt na oman bia wo kwan o fa so a ono de be ni nyanko na de o mu ne sa ye de enim se aman ahodo so nyanko nyina ne ha de ni nyina ye pe nti ye nchicham ye ni nyanko mpo no tu ni ti esi baabi ne nan esi baabi nti wo ha no akosom no wo ha no akofa kwan we so dia som no ye enim se o mu nyina eye baako
ni nyina adura ye mu nti me tie ha no me firi ha no na me kɔ abrochima mu a de omo ye no ho no no e kwa omo fa so omo de eye omo kyerɛkyerɛ no omo som no ni nyina eye baako no oye ni gyegyemu me ye buddhist de me ye no ha no me kɔ abrochima no apepepe na eye nti enim se broni die ni ana bibini die ni de omo ye no ho no saa apepepe na me so me ye no ha no nti eni gyegyemu Jazome. Hello. Hello. Too bad, Pacho. Lo. Jom. Where you TV, mame? Hello. Good evening, sir. We didn't be okay, free. Pacho, it's you. I don't know Darma. Oh, what Darma? Opa Jumedi Swa. I am no mere Jumedi and Yedio. Ye Busia. So oba ha dwumu we TV no low no volume no ma say dey me kasa wo bet sanso na so wo kasa ye bet no wa say ba obia wo teme de na asa so atene imprenu so ba so me to de na impren na wa say na me hu de meka sanso me so me to de so pesa ko kire no wadarma me ni jiwe wa dwen kire no pa de me ntime mbusa no impirifo se nyansa eni ba ko fotirim enu ti na wo so wo ho no hello but you didn't make your free. Okay. Okay. Hello. Hello. My dear. Hi, KUMAWOOD. How about you? No, so, then see me, yeah, they want this special. Yeah, send back. Maybe me yet be Nana. What the make a conference or a bema or a bar. My father, my mommy did not die. In your major, Mindy, Samefa. Not so. I don't copy. I thought that in remote understand. Matemame, wouldn't be the messer on say me pon sa no boy your friend, but more than so obe frame about 9:30 and not 10 o'clock frame ni ni je ini nkumowate emodua ne kwan bia so no majusi ka ma why e kwan bia so yo mra so ohun yo mra o mamu ya se e fa kwan so eju bisi ka ma no enye duabon kwan na se bi unsa be kan se bi ukuna na bibisa so unsa ka sika na na ana obodua no ana se bi enya ano a koda wa na hoden be no de ko ede odi gi sika ma hello Oh yes. Me pato say hello. Too bad and very too bad. 0244840108 0244840108 usu bit my bedroom so hello. Yeah, madam, me pato meet you. Mr. And I may say, for my number, no, so me pon me say from 9:30 to 10 o'clock. Why? Near Nuncomo. Why? Me pato you free so. No mean for every fool be madarma you free so. Why? Akra, yemra fie. What in say me or say, or no, obi agye ni sika. E kwa afa so gye ni sika na men mante ne papa na odi yaudi se obobodua na nipa ne se oyibai foto bondua enye yi pe ebudisi mu no ene unim de fa saa asema wokan pacho obetiba yi na no kakra that's it na dey my say dey to ye no ye ti ase na de omuni se wonye obi bibia obi nye obi se wonne obi ka obi ne oka obi wadwen say bi obi 1 cedi bi obi 2 cedis bi 1 fadi but wo dem pim obi be fadi e be ye wo ya
ewe ya se hanom no ye de yawo ni hwiaka moment ya bibia to na wudi yawo no no ana wudi hwiawo ka na atam sa na nipa nim se yawo no nkunimde wo akire nti moment o di yawo no na osade na adwene ebubu dum ene adan nti e basa ma yawo no tena wo so che eti se de wo yare na wudi hye obi se woni obi na amo ayare se ya nipa na ye ntina amo ayare no ma oyare no tena wo so che but moment wa wo se ni yiri bibia nkasa ya rewe emma me so no sa jidie na obenya ne sa akoma no na ma ya de na brase na de etu ye bia wa rewe ya se na ye ya nia no ka be ya sem ni be bia wo so da ye bia wo ye baifo yo jaisa ni be bia wo so da ye bia ni mi da mi so da ye o da wo so da ye dabi wo ka no station ba ku bi o se ye ne o ba be wu ni bia wo da wo so da ye be ye bia wada wo se madam atu moment a wo da ye so be ba no sa moment no na wo kra no e ko baabi na onyi se be yigro na kra oda Kala susu na edi no ti woni widie wo ya to ha no woni widie ya to wo se wada no ana ono so ko ne nam bebi a wo ko ya na wo mpedi ehu bi to so no on se ni bebi a wo ba be wu a wo nam da ye so mu na odi wo ti se wo ba be hu na na mfie pamo a wo de wa hwe ne wo wu no because na meti woni biem kura no wo se na hwe no se e da ye na wo so iti moment a wada wo so da ye no na ye bayi no obi a obi the kwame na wo be fa so a wo de ne beti akọ akura obi panyin obi oba obi bema obi no aya na atam so yentimi nkyirem se da be nipa be tia se no be tweda ye so yi no hu na mo odi tu e wo da ye so me so da ye me da me so da ye akura so da ye dia se na okra na ayemro da ye so se kra na ho odi ntimi brase da ye so na wo se me di mu anim betia no mu na wo se me hu manu ti se ka ubetimi ebetimi aba so wo se wo te ho no ma na ase wo da ase wo na betu wo to hu bibi moment a beti woni be ba won so no na ade kono no na ateko na se eno so na ebe yie no se ade at the moment sunsun na se honhom no efri mu ana wa adweno etim ko si baabi bia bi na ka bibi kiro no se ebe yi agoro eno na e ka se tu su da ya eno na ebe yi goro na e wo mi ni ba sunku bi e be ka sa do bi akokoro bi ana se obi a o ye ne nema basa basa no wo a woni bibi ko hye obi no wo ko ebe yi fo chan no ndi mo so munyi ni se yo baabi ana se yo sunsun bi a enipa bi ahia omo eje moja bi na moji nam bi se om so beifo ewe nam ne sade mo munyi ni ya hwehwe baabi krokra ne akọ ye munyi ya hwehwe ye hu baabi a ye se mimi to no mi se mawu a mimi nkwan ekura me ne enu engu eno na afiru widie we ana ada no widie we dia to no ana widie we ye fa dia akọhye fom ye de sha adakam ne bom kwen ne sa dia akọhye fom enti baye no ye kasa wo we na man nam ben ana wo we oh se fa ni pa no na o madan ne sa akọkọ ebi mkura se etimi di che keji mu na aba ebe na ye bayi gro we won kasa mu betunim moment wa dwene no ene tam bia no ye dwene de eye bone wa dwene mu ne tam bia no wa nwa bi nkoso wo peso nwa bi on se obi kura timi de na dwene bu se me ma me na me papa yi obey for no na eye me no wa kwa ko jina de adwene ye fa na so dan no jina no ewade me jo so kante me jo so akakado me jo so dante me de hwe me yi na me boso me sano na o kike kanse we moment wa dwene se obi obey for no wa dwene bu papa to no dwene no na wo ko ni for chance any pano wo ya da no toro otimi obi anazo otimi obi bibia se ko no ko ba wo to ni bia ko no so be tina da na ma na nya na wo ti obi a wo so da bia no wo ye bai e ko buda so ye so no te say ko abedo mo so obi nya so pese obaso bia wada mo ma ne ko e ba sma mi edu buddhist de papa na asa na betimi aye buddhist no ya kuduro ana de ye because consider bebre ene wom umma me betimi afa wo papa betimi afa because of say wo be hu say etumi na ene wo no e basa no ye ni paso wo na fufo mu nyina kwa na betisa because say no third eye no abie
onse uswa oteda na wo pampamu ano ehome ekosoro na abafom moment e woni ete na obehu kasa no afi na ahwia ehwia sana ekona wo befa ko obehu no edin de basa ma wonche wonwase nduba benye buddhist a moment a wo chante anopa na wo chante anwumre na wo adwene no wo de adwene adwempa na wo bu afoforo no afi na oteda na eso afi no onse ko baabi na nya nyu bi na beka chose baabi a wo ko na ye afi physical o se ni baabi a wo ni tunsunsem no kwansen ka wo ko bi wo kwa na ni pakwa chose se na tunsunsem tie wan kasa o so wo ye wo chante na wo tinya wo sunsun na de be na tia sa so na wo pese wo di ya wo di aha na di dwumadi ni besi akra so bi pe osom be wo ana se mo telephone number so obetimi aba besom bia me pa chwa darba yo meduma meduma udru meduma station so pe 80 road na no usane ka taxi rank boy in fact taxi udo usane ka krebe buta say in fana budi for the temple no bia be chiro akwa timi ba panyini timi ba oba timi ba be ma timi ba nti obiara timi ba mti buddhist there ede emo modern say betu anamo me number 0244 bia no be person of me 0244 41 2025 0244 412025 Meda say aha na ne Mr. Opon Andrews bi di besie the Buddhist man also eye e ba choso also na omomo meduma bomodi answer odi woni be kire na obusa say Buddhist asori dan no ho no momo opanyini ose unyame etiumu enti be bia obohu na oteda be bia egina wawo so enyina bibia so bi bomodi answer obeba na no nasom na oso ohu eye oteda no aha na di dwumadi ebisi midin de eye kofia subontin obetima from esukuto ipebre dwumadi e fa eye subontin tv sanso na KUMAWOOD tv we facebook wa mamencha my executive producer uma ene e famous omna ma dwumadi e bai na me kono wadaruma Beda so much bread. Na matena se na mohwe me KUMAWOOD TV. Beda dwumadi e bero. Mato ne din ewiase na okwa. Ebusua, so jutum se ewiase na okwa dia. Eka hu se ewiase yo bo soro ni asase ya owura.